mantam no emu na abadwekwa ya pa wom na hwe apoye mantam no ntoto yemche coordinating council no wom kyerema wade bosome baako eso no ato na ban no wono mo aya nantwie mponche enwan ne moa bi etesa wode omkọ abonten so kwadidie no asan yade bi ayi ne ti of friend say Anthrax ninti no wose na emo obia mfa na yemwa nante abonten so wode ne kwadidie obia anka ne de ngubuom no no ankọpa aduane embro mokọpem se wom beso sa yade no ano awie Edife poye mantemu ena ababeto dwa se Anthrax yare bi amanemu so ewo bansi ene sapeliga empotemu a enya asem keto akora okiremu a enradwo ayahumumu busume de tosunum ena omo eyenhyiemu a omo ehunu se yare no apie mantemu ho a omo eto aso se omo dikan enya ehompopoye ewo kotonima busume de toso aduasa baako ya omo ehya ase tu ho na mondada omo kire se ensuo a omo twefiri anantwie mienu ho so de kwa akoyenhwemu no ekopie mu ewo pon tamale veterinary laboratory ya omo ekoyenhwemu hunu se ampa emoi timi enya Anthrax yare ni bi omo ekere se nanu fiada ayehumumu busume de toso mienu mu ena omo hunu se anantwie enson eni nwan aduonu miensa ewu obansi ene sapeliga mpotemu a nipa du miensa ene onya yare bi abaako afamu ato anananom wansi edo osan to aso se nradwo ayehumumu busume de toso no mu ene omo se enya mpopoye se nipa du miensa edan ensunsanso ewo Anthrax yare ni mu bi adia baako kura afamu ato anananom wansi edo ewo bansi ye wo binduri mpotemu eno nti omo atwe nipa du baako hunsu a eno so muda kopiem ewo pon tamale veterinary laboratory ya wo twen ho sunsanso ene bebia bekwa akosie Alhaji Abubakar Inusa ya ono eno pani kwankyerefo a wada etifu epoye mantem aban atena ye na ne nsa hya asie